Wini mama mera won say amane. O se wo ja hwere ye nto ne yampia. To akwa ase na me yakum brebo nansini. Ye wo to ade hye abusua ma wufura ho nsamra ne ntomwa. Empanimfo se nimu wase wonimu wente se odwedwe. De onimu to na ye de gina kyene pon so. Sanete Adom TV kofa bai. Me si aboa bia se obedo srade a ye se osua prako. That's right. Ye ne ye kire amamre ne adi amamre ne ada amamre. Adom TV, Adom multimedia. Ye ne egu ahina hunu mu nsuo ma awisia ne nyanka tumi tafre wonsa. Enti na wiase nyina se ye de dua kwaban ya yeti ase okuru kantan kadidie. Ye di ba ko ni semenhia. Sa mansan nhia yanka. Bonsam kase pa ma Adom multimedia. Na bonsam Adom TV. Na bonsam presenters nyina. Piao. Sabri, ye beko mema ne so. E mema wo mu ntwa da fanya wo be ma wo machi. Be ma wo di kan. Ye frame ana ne bo amako fodua sokore de hye na wo so e. Ye frame Kobina Stone. Na oko na nanomat na nkonwa ewo mfimfini mantemo ena no. Omo bodwa data sese de ne ya bodwa de Piao. Na omo hwehwe ma no so omo de hye ewo Adom TV ene Adom FM. Na one multimedia ena eye adwuma de a na ese ye penkonwadin eka ne din ho so onhwehwe ma na on se da bi yemfa okomankra ba ko a waka a won suroja na yemfa nka odin ho ntime ene okomankra the first Bonsam kase pa ma okomankra the first na fa yanto adwumadi nso Sabri ene wo hwe Adom TV dwumadi a ye de asi ye ni so se ye be ma Ghana so akosoro na wiase nyina ate ye nka na ye hu ye nipa e wo ye mu na nchirima nso ahwe ye asua ye na dwumadi yi se ye wo bone tofu a wo be ka ne sayin Erika ma mensan enchire minchi kakra me free esikuma odobembra kwa mensin ne mo ananse manto ne mo odafo amakwa buadu a otoso woche ene mehene ono na wokɔ mfimfini mantem nso a ayemfuni nyina wono ene panipa woda omo ano na mebo no tofa ewo ene anase edwada ta ya boyimu a de ameka ede a kire yenuanom atitire omo hwe yen na omo tie yen ene se sebi yanom nso a yede twi kasa aye adwuma ne yese wo Adom TV so no sebe yenka poto kasa no omo hunya omo mfa ni die ema se Ghana fo esanse eduru ba bi a na akwa se sebe ya yenuanom joyfo no kasa no e wo mfaso e chen yanom twifo nso de enso amamre kwan so obi kura tie yen obi hwe yen wonim se bosome aye wo mimpo ayo benim bosome no wahu se bosome aye kwa akowura mu no ayo forisuo esanse de wonim ane se what is a match any April eti ye besere se yema ye kasa ne nso ehia yen esanse eno ene dia ye nananom ene yenti no omo editete yen enti se wote se obi eye commentary no amfa brofo ambem no wodi twi kasa no ena eya mo ani so na enso mombo we ni kakra meka de akire wo bo we sam kase pa ma Kobe Stone yanto aso eframe ana ne bo amakofo do aso kore de hye na brantia wo so ye fra osen wo multimedia ha eframe Professor EK Wallace piao kofodua ne wo me ampa na amano ankra na bakan ne me ampa me papa de fukoku ampa na enkran ha na me ya adwuma ewo eye Adom ha na wo hwe eye bosumi a ne meka Ghana fo ina se de hira kese tua bre didi kan pa meka se mema ho ena eninti ana na yete wi akataba nso no mema ana bi ya pata ne ko ani me na nyunu atoye so nti mema ebi ya pata yi ema nyunu toye so no mema mumu ani dwuma pa o mu bediye ne meka bio ne se e de aka Ghana fo ina se sa Ghana bosumi emu ana Ghana Blasters ebo qualifiers a de ko African Cup of Nations na yetimi di nkunim after World Cup a ye hu Ghana yie no ne bosumi mu no Ghana bosumi ne hye ne ho nunyam am ye hu yie Black Metals of Ghana National Under 23 team womoso eko enyima kensie womoso timi di nkunim ti Ghana bosumi e di hira kese pa de abre ye kakasa dwuma eyi a ne meka kire mabunu no so se enye se bia ye pekasa sinsika ne mo yeni so ne ya wontia nti womoso mfa we entu mutrim medase Bonsam kase pa ma Professor EK Wallace wakasa ye pa aka brantia ba ko adu ni so ya fra me ana ne bo ama na wo so ya fra wo sai na wunchi ne he Midin de akwasi ensia asuna ne de hye ya me free Asante Mampon oti sikadwete akonya
da sebre osebo nsu ya otosumienu ne na preko pe eneme bifra santimena na mesom sikadwa kofinti ye ho ona ye ho ahi ye da ye ho adi ifiri duduom ifirade esonso bosumi ya eye march bosumi ye de kona wie ye afimu eye ni monyam hye ede ama oman Ghana eye ni monyam hye ede ama obibia ofre no se Ghana ni ye tiapo ehayen eye fahoma Ghana bedu pempenso bia obia mpese obetu ne ho ache aye bibi ede ama nchirima na obia ye bia peso akatwia enne nie di so akatwia no amanasa si ankoso ankunye ho amre mojani ampre brababa bi amfa anto ama nchirima se na ye beto ye nanam ne na ye bo mo sobo no enchima beba abetwa yada kamena aba yentinyenim yemfa yemye odo biakoye otime wakame na ntintwitwa menkwa asimasinko yenyimfiriemu niema Ghana ho hia yen na so man ebeye a efiri menewo medase